Frimpong Royal Kente Palace and Services and American for the amount. Kanina near Brenia Tim Pentenkwa. Obi a wobedi hine. Obi a wokwa ye wabrimpo bi wokwa abrimpo ye. Cha chao Kente papa bi edwuna sa edwin si dwune so ene agudie empempra niema toma wodro ahoniebodombe wo bag ya yede gi aware donno a yebo na so dem mu nananom kepo a wo mudi wo no nsa wan papa bi enchansi ni nkonwa a yekọ haye ne yede ekoye yayefro anase ye wedding ohima wo fa ho a ware da no ama ho aye fe ahosiesie ni nyina wo ye ohina yesiesie oba be waro ba ye be fa wo ne yesiesie ho amo afa ho seteten na wo de akọ enu nti entwe ni nhwe ba bia eye yie na wokọ nana dress si fom ne dwam ne hu se wo hene ene wo bayi ohima na atie si fom a wo bayi dia ene eye owo abrempon Royal Kente Palace and Services ya wo Santa se runabout wa eno ena me kan fo ma wo asantema ajaboso Ghana ajaboso ba bia wo bia mesro number na gu screen ni no fa na ni nkita wo hene nana riafe apel sawansa hemai ahene wano na adruha no nana riafe apel sawansa hemai hene ana wayiri tiwa hano yenya yenim nana sawansa sedi osia ne niema awo mensia awo na hiniemu awo na memuom anya samketwa riafe apel wano no biao nana yabo akwaba ene ono kwa no hini a owa santemema no ma ebe na kutukubo osia nana afadia sine so na so ewa na ade se afofida bia no wode beje ne manfo ani na fe wode apripuntio wode aprinuma ade ama asantemai amabunu ochema akutukubo aya ade asantemema akofom eto ono so ne de kakra obetumi ayo no no eti anje bra ana ode asante warrior ebe pie mu awa heman ama obebo okutuku a na anya asamketwa na na riafe ansa apo sawansa wano ana ebe
Preko enim sebe odwampupu bi esi kuro ni mu a wase wadore sra. Tanyini wantena fie ema aseduamfo. Blani pie frimantam be hin se pin. Enye nkwande wa na yesotro no wa. Ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni mu hu bi. Duanani wie klaman. Wo ye sofo kra wo nye yie bi. Tonte ye no nsa na ye fa. Nyansapo. Abone ntakra na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa. Wada woro mantum ye fe ni din de sayin. Ni din de Obama. Akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam. Sefam ne honhon hia na America sa. Sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame.